bia after church and Mmofra yama won kwan na adoma chede nyame de adua won madi sanso ene Mmofra Mmere so ema ye ma enchechire se de be ye obeti abrabo asabo abrabo pa na wenyina be ye mpanimpa se Mmofra Mmere kwesiede ni kwesiede bia ewo ahenkan 93.3 FM so eye after church ene Mmofra Mmere obatampe edrenimye Mmofra Mmere Mmofra Mmere ebaso live ewo ahenkan 93.3 FM so kwesiede ene kwesiede bia abata uma yenhia Mmofra uma yenhia na adoma chede ebebom ene de mobaya ye mpanimpa de yie no yemfa ho chechire no eye Mmofra Mmere eye ahenkan 93.3 FM kwesiede ene kwesiede bia after church Mmofra Mmere drama group ewa ahenkan 93.3 FM yamwa se apo. What you doing to this soul? If you can give a chance to see how this world is gonna be after you're gone. The world is getting to one now. All the signs are so clear. The world is getting to one now. Oh, slowly but surely. Now you're going to realize you're destroying this earth. Well, now you're going to realize you're destroying sweet earth. Oh. Children dying, lost everywhere. Sign all the time. Destroying nature everywhere. Sign all the time. Full of disease everywhere. Yeah. Sign all the time. Sahara expanding every year. Sign all the time. Take a minute, think about the world.
Mmofra Mmere Drama Group. Mmofra Mmere Drama Group. Drama Group. Area don kwamba pa wonsema edu. Ebusuafo memama ha o. Mama kwa ba de ba henka 93.3 FM so. Mmofra Mmere dwumadie enebre aso no. Enu ntimisra wada we ya bofra afra wunua na wunua so fra de nua na ka kire no se. Mmofra Mmere dwumadie no bre no aso. Yane Mmofra ba benyan kitahudie na enkitahudie ni mo no beboa emade futuo aba. Nanu nto ye paninsu atie bi na futuo wo mpapapa. Mmofra Mmere dwumadie no enaso no. Nanu ntimesra wada. Fra mmofra ni nyina na ka cho omsa wa time no naso no. Enu nti wa mombra, wa mutalanku one side na ne asam wa eba no. Asem hia pa kwama mpanifo nti ya na monso matie be. Henkai 93.3 FM Sony. Mesra wada diachi ewo Facebook Henkai 93.3 FM. FM ne ya capital letters udro no mo. Ene play no sani abeko bia na wode waje nkyere no ego home. Henkai 93.3 FM Facebook asem ena making. Tuma die ko so betimi de waje nkyere aba. SM 0594 841044 0594841044. Sa afei ena wafri asode aba. Mesra mafidie den da haya. Esansa mmofra no ewo bibi ya ewo so mo kachero. Midi Afia Ampofowaa. Me na midi dwumadie ho chia me ene awie. Afia Komakobe. Ano so me producer. Mami asante na de nam aba fontentan kase no so Facebook ani YouTube honyina. Ene futu samwa me de wode ma wone yetia wa eyetew. Ya futu sam no ba sana. Mmofra no wonom aba. What's ye enyum ne monsam no? Semonte mani enhwa mmofra no. Sanse wo mo ene ye ndache. Enti akwada no to ne pahwi na woto na sawra mo. Enya de abibi papa ebefi ne mu aba. Fa krokro ene brebro ye etete abofra no. Eno nya mafutu ame wode ma wene awie ya. Afutu ame wode ma ne se. Empanifo bebre no ano sisi omo ne nam wode woni so am toto. Wo mu hu ba bi omo fa brabo ne mfa. Esan so omo nim se abrabo ni mo ya den awyeso ama wono. Enu nti omo ya ne hwie nyeye. Enti ba hu pani mu bi pa na wonam kwan bi ya enye ensamfata. Pani mu pa no wo pe obi akunu kura ansa wanya sika atoduane adi. Pani mu wono mo watempenten kwa wabrabo yi mu ama chese asi wo oye no hwie nyeye. Esan se bia no osua no
na ya sogu na no ya nkyere no se abrabọ no sei enesitie enti wonyi no no kwa tena na wonya ayire ba ku bi ne mamienu bi se na nuso entotototototo afutu samu a mepese me de ma wene anapai ne awie ne se wo wa abofra ketoa wo nkyɛn se ya wo ba senya wo ba mesra so wo ye hwasofo ema kwada ketoa bi anase mmofra ya ma wo mu hu abrabọ no se ne ani esitie man kwada ne hu se ne abrabọ esitie na daachi bi wo munyi a na sa abrabọ ne reso wo ma hu se yesu so no kra no se ne ye hu ye nti no enyi asem foforo empanifo bi wo no mama me bi wo no especially obi wo no odi ne bakrope akwada no otua ne nsa no na ye ne baba akokei enu nti obekura woni bi kura no a adekura akwada ne pe ne de akwada no ne one kra pe no maam ne pese wo bra no wode ma no enye bi enye suku asam na meka sa akwada de wo so de ne ko suku ebia nokɔ die bi ade frimfrim bi akwada no kondo maam ni bi kura no ese wo ku ne ho no wode ma akura ne na ne odi ane ho tɔ no ebia ka wo hwɛ ne din na wo kyerɛ no sani abrabɔ ne sitia enke wonyinya na abrabɔ no onyi na abrabɔ ne nkoyi obehunu sɛ osua no krofa kakra bi mu enu nto obehunu sani abrabɔ no besi abɔ no pendifo bebre hono a wa mu bigini no ma hu sani ade ne sitia ti omunyi na ahawo na beto wo mo no na afi omu de omo ho efode nyoma bɔne awudie ene nyoma nsɛm fatam enti woni abofra tia ja mani hu sani awiase ankasa esitie wo sika bebre kura no a eni kwan sɛ wo hya kwada ne teche na wo sɛ no na dachi wuwu a sika no minim kwafo bi yewu yeja wo majapade bebre wo ma tonto ajapade de nyina sisi a wo no mo bre esan se adwenya nkase ye de gbo bra no ne maame ne papa wo ma nkyero mu bi de omo so de ya ne se dan sisi ho papa ne wo ka asise owo fie sei owo ajapade sei papa ne maame ne wu ye free atiatefo asasusu no enkwada na ton ajapade de nyina ma nei wo mani atutu aka om nsem ti wo bibi papa bi akwada no o hyasie no ano mani hu se ne wiase abrabọ no ankasa esitie mani hu se ebre bi beba emu beye de ebre bi beba emu beye nyo na emu ono ewo se wo kyera ne se ni nyina mu no eye nyankopon ene adwumaden ene betimi ema no awie peyo anu ntiafutu samu amewo edema wono no Mmofra Mmere dwumadie ene wasugu so awotie wa henkan 93.3 FM so no ahanom Mmofra nko a ene display talent ahodo nyankopon ede adom mmofra no ene wo mo dan na die emu onu omutu afutu omuma afutuo ewom talent no behu se talent no etufo talent no eye nyoma bebre enu timisra wada twoma ni nyina tenase na ka chom se Mmofra Mmere edru enti omonya so na womuntie Why can't you do it for your children too? Na me catch us at the our Facebook ahenka 93.3 FM near capital letters. Who do on more for Jenchegu ho? At 0594841044 0594841044. Ebre no so a ye be ma so wafre abam ente ya wofo na omman kwad omfre ma omman ne ba mu no ya na eye mani kapati ene sakwada ne be na dru phone lines no a fre na ma kwada ne nkasa na ye hunu se ne mofra ene mpanifo nyina ene edi dwuma no Miami di jumedie ho chia me din Afia Ampofowaa You can fly to the sky. Mi twa me hu tewe na samwa ba no mesra che waso na tie bio na mmofra no wasem bi omo ewo so omo ka kire me se obi wonu mo aho woni ne baba bra na be sa reso ama o oba me bi wonu wotimi tete ne mo wremu a na ode ahwe o baabi ba ni benya baabi asi no so wonya me class ba afu eminim ko ma me nkopa me class oba bi wo hanso a ho senye sikani pa won ware wo da won ware
na Kofi ba na Yawo ba na Kwasi ba just a mama ni nyina ba omo ba wase da bi me peskani ene Mmofra no e wasam da bi aka kire wo what sa na wasesa na bibia akoyie mi twa me ho me ba obete Mmofra no enka Still this world Mmofra Mmere drama group. children know the thing we do. Still the children. Drama group. Drama group. Mmofra Mmere dwumadi akoso ahenkan 93.3 FM so kwasia de bia after church eho ena Mmofra yema won kwan na aduma chede nyamede adua won adi sanso ena nam Mmofra Mmere so ema yema enchechre se de beye obeti ababo asabo ababo pa na wonyina beye mpanimpa se Mmofra Mmere kwasia de ni kwasia de bia ewo ahenkan 93.3 FM so eya after church ene Mmofra Mmere obatampe Edwin Mmofra Mmere Mmofra Mubreni Mmofra Mmere ebaso live ewo ahenkan 93.3 FM so kwasiada ene kwasiada bia abata uma yenhia Mmofra uma yenhia na aduma chede ebebom ene de mobaya ye mpanimpa di yie no yemfa ho chechire mu eye Mmofra Mmere eye ahenkan 93.3 FM kwasiada ene kwasiada bia after church. Mmofra Mmere drama group. Ewa ayenka 93.3 FM. Yanuatese ako. Mmofra Mmofra Mmere drama group. Ewa ayenka 93.3 FM. Pesiada area dongumbia. Mmofra Mmere drama group. Ewa ayenka 93.3 FM. Yanuatese ako. Mmofra Mmere drama group. Ewa ayenka 93.3 FM. Pesiada area dongumbia. Ejubi Mami. Afrakuma Mami. Achre Mami. Umbraha Mami yenie. Semo amonu tiasa Germany nkakroi bibia ne ya kriayoya na ya na edididi timonso man bua me na ya nye na bema bi eba so beware mu a na mokọ yo Drama group. Yanuatese ako. Drama group. Yanuatese ako. Drama group. Yanuatese ako. Drama group. Yanuatese ako. Obiala ye uno ejada onkoto ansale obiala ye uno ejada onkoto ansale la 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 obiala ye uno ejada onkoto ansale obiala ye uno ejada onkoto ansale la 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 me to abla blue ye enene papa bi ne ne ba ena mu kɔ afu ena mu tutu banchi ena mu kɔ ofie ena mu ka so mkɔ no aduane ena ne ba o ka se papa ne ka se ne ba ni soja no ena ne ba ne ka chen se da mintimi so ena ka se papa ne so na bodwe afu etintin ena no kwa ji machi so nto soja na ne so na bodwe na ne ba ne to nyuma ashiro papa bodwe se ashiro papa bodwe se ashiro abero nti se do bi nko na bi mra me ne so awo me ne so achile abla ye mama yankoda na mama gbogbo no disi wo o esi abonte ho yankohwe sie be hu a nko dekoda wa
Drama group. Yano te se ako. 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 Ejubikete. Mame. Bra. Besin konsiona no ne kose bibra. O mame o de o pesado mi nyan ketwa no ware ntina nsoma o pesoma kra. Minim denti amese wo kosa. Efise o na oye pani ewia ayi. Ewia mu so ase ade san ntina amese ko. Ensiona no so hwa ye hu. Tu na oye pani na ntina amese kosa no. Mame o de wa kan matime ko. Drama group. Yano te se ako. Drama group. Yano te se ako. Papa ye fu ensu de fu papa. Hwe ne bodo anyina na ehyi ade so no ho. Hwe na me sie. Oba hema mejia oho ye. Me juice o. Me ho ye de fa ho bei. Nya papa ne aja ko ni mo ya wa wi. Enti wo de besem sem papa e wa na sese. Da bi mejia se minim no. Wo de wa chia me ye free akọ. Ewia se nso de ensam doso. Ade anya hwe mabeka nto kwabone menkoi. Drama group. Yano te se ako. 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 Ye mo idi abuo wo mi hu na yiyim. Abuo mi mpo mi yiyim mpo aka klampo na. Yela hu na yiyim. Abuo wo mpa. Yelo hu pa. Na emu yidie. Boy, mame. Say you local say baby akoto no klampo enye. Ago. Why Abraham? Pacha. Pacha na mi ko. Yo ko. Pacha na me bandi tu meni so pe so wa lo batentino. Me ba na mu di ahia. Penino. Ajubi. Pacha. Yo akadia ni amatemene be kasa. Pacha ba ka che no me ma ore mfi ko. Menen be kasa. Ba so wa le ni pa. Yo maka amateme de betu nanim. Yo. Ajubi. Mame. Ataje enna tindende. Ataje enna tindende. Mame na wani aje se. Enna tindende. Ataje enna tindende. Ataje enna tindende. Ataje Mame de my blood kasem crutch no my blood. Andra meti ho dwendwen me ho. Me hu se abemu wa bi ne mama ba. Omo ba ya, omo se omo pe so mbe wale no mo de ukọ. Mama o se dey. Omo be wale no mo de ukọ. Abemu an ofrifa. Eja ko ni mo ba no. Sa eja ko ni mo ba na ne ho tatantan no. Mama e kasa be mo we kwa na kame wale wo fi anu se. Be ma no ho tatantan we na asim be wale no. Sa ka kire mi an. Me wale obia. Obe wale. Me wale. Be wale. Drama group. Yano te se ako. Drama group. Yano te se ako. Awo. Why Abraham? Pacha ya. Me nyonko na de obe slami. Bani o. Na bo amani Pacha mi ba be me. Pacha se ohun oba bi wo fie hai. Oso ne ho ya ne fe to pese o wale no. Me ba na mu de he. Ejubi kete. Ejubi ana pe. Ani. O penke to ani mu bia. Dabi. Na de sembe sin. Pacha fra ejubi ma ye. Ejubi. Mame. Be. Abrantie. Aya abrantie yo gina we. O se o pese o be wale no do ukọ. Mame o se dey. O se o pese o be wale no do ukọ. Mame we dey wa bodua na dane. Wa bodua na dane. Wa hwe mame sro. Ebesi ni nase na hwe ni more eku. Na me ne ba be ma ne embe wale. Ni ya wo ba na ya wo more eku ba o. Mame. Sa wale we dey kame wale. Ejubi. Mame. Si sala so sala otie. We ku dem je firi mu. Me de firi mu opa mo ncha onchem. Mba be hu ade me de be. Eko. Drama group. Yano te se ako. Drama group. Yano te se ako. Mmofra Mmere drama group. Sieye. Ewa ayinka ya 93.3 FM. Yano te se ako.
madam for na de obeslame. Me da me tesi yeso wa ware na me se me ba be hwe be makra wale no. Ah, eja ko ni mo ba na me wale no. Eja ko ni mo ba no. Ah. Ade. Be ma me ma puno no na wa wale no. Ai ma wale no bia kona de no do mponso. Ade asemu. Be ma wa be se me pa me se me mpe no. I don't know what's wale no. Ai me ma bo one aduane bia. Ah, ma ofufu eso me do na am na penalty so ko ne ko didi mami o. Yo na me ko didi aba. Yo. Me omo ka se wa wale me free se wa wale ni pass away. Mpacho enipo so na on pena me de me pema gina boso kokoko so nim so ba be onem be ko akoko na mensin. Mmofra Mmere Drama Group. Yeah. Ewa Ayinka 93.3 FM. Yamwa se ako. Mmofra Mmere Drama Group. Yeah. Ewa Ayinka 93.3 FM. Yamwa se ako. Drama Group. Yamwa se ako. Drama Group. Yamwa se ako. Ago Ehwan pacho me free enkran na me ba se me be chia madam fu bi na me anka se fi enkran na mete wono me ni nje wo ho nti me hu oba ba tenten bi Hwan emudie. Oba ba tenten no Ejubi. patwan ono na mpesa me wale na kamene no kwatena me fi o me ka se kwa me ntimi nkan ma dan me adwuma kese me chawo mani nti mpese me wale oba ba we na me ne ko kasem na me ne kwatena Ene de be yile Ejubi. Patwan oba tenten no Ene me frena ba. Ejubi. Mame. Raha. Ene abrante bo amani. me free nkran na me bedru ha sei na me cha madam fu bi na me na me simple pesa me wale me ka se kura me ntimi nkan ma dan me dwuma kese ina mpesa me wale na do kwatena Bro, what the car by die? me ka ne si achire wono Ai oka. patwan me ka Ene waka. Na be na ba be ho ade. ochine ya meba na tutu Be ni ntoni nko krekesi. o da to wase ko kasem de nyu to wase wo be ko wa Yo. ina mi ko Yo. Ataje yani yati dande. Eh, la wa mi unse ni mwa. Ataje yani yati dande. Ah. Oh, acha ni da sana na nanu maya mami. Ataje yani yati dande. Drama Group. Yamwa se ako. Drama Group. Yamwa se ako. Yeah, Mmofra Mmere. Yeah, Mmofra Mmere. Yeah, Mmofra Mmere. Yeah, Mmofra Mmere. Ejubi. Mama. We die wenya aware wenti ukokro kasiem no. Enkoye tintininti enkokun wo ho. Nuku ni ntina sumduem. Mami, always can go out or can be a me. Hey, sister Koyi. Sister Koyi, just a mitifia, I am with you. Oh, there be a say obeme bia ba ha nkwa na be soso si ajubi de bia ajubi sa na eden nti ukwa why kwa de ehu ye be ye me compliment ko mami enso e kesi wa enchi ukwa na anya kakla na mama ne ye why yo e ma wusuru Yeah, Mmofra Mmere. Yeah, Mmofra Mmere. Yeah, Mmofra Mmere. Yeah, Mmofra Mmere. nana obana kase me kopa ebimbra menya bi we di owa sa me kwa kromo no ma se akura we nani din sa ombu hwehwehwehwehwe na so adin ti ono wiawie ne ma me na me sika ne mbla kunu ma me na oche kunu ma me ti si ai fa no hye ma cheche na bodwe na ka se me cheche ni mbom ma cheche na bom garden mu on kunu ma me nkunu kra nana me pesika kunu ma me na me nto me ye din sa oti se oba no wote wona okema na chese mawie uba bie wo dan ba ko wa bie wo ho okra na esika nku wa na gum nana ye na ya adwuma na ma wo kama aje mbaji mi o okumi aje so what is so ye dede
Aya na wie. Wow. Ma wie no. Na misika na ba. Mesi ma wie no. Na me dase. Na me dase. Na me dase. Drama group. What is ako? Drama group. What is ako? Drama group. What is ako? Mmofra Mmere Jumadi and Awutie Eshebi our Facebook Utie Wahinkai 93.3 FM so. Again. Mesra wada wo share on Facebook and now what the wajen chegu back kind amount. Ajen check on 0594841044 back in kind Eddie amount. And Chebia ma wakwenya na won so wafre na wo de wajen chere aba. Mmofra no abegu apa. Wo ma begu aba no. Aba no de wo ma ba begu. Me gidi se egu asase papam. Asamo mo de ba ye me masua ne oma bebre free me gidi se won so asua ne oma bebre FM. Ajubi shadia to ajubi echiri. Ajubi kete. Ema bebre one more the same thing sa ne bitie. I will be time to be too late to regret what you doing to this soul. And intimesra wada for agencha ne bra 0594841044. Aba hu se bi no mo frɛ mo ntwan ansan. Ene asama nkodai de ba ye. Dian ena wasua afri mu. 0594841044. Oh, slowly but surely. Now you're going to realize you're destroying. Yane Mmofra ne kwatwetwe nkomo no mabisa wo mo yedi play no ho enkomo. You're destroying sweet. Ye wi ana fe won so wabem. Children dying lost everywhere. Sign all the time. Destroying the nature everywhere. Sign all the time. Full of disease everywhere. Yeah. Hello. Hi. Hello. Hi. Mmofra Mmofre. Yes, auntie. Mmofra. Yes, auntie. Mmofra Mmofre. Yes, auntie. Mmofra. Yes, auntie. Mmofra. Yes, auntie. Na mo what to say? Yeah, say. Nyame adome so me ho ye. Me re fifi mudin. Ana me ni mudin. Yes, auntie. Ena mu mo mudin kira ye mu bo mudin ache. Esther start through so yenko. Midin de Esther Usiamanfu aka Ajwa Tiger Adibomechi MMX. You ready nyame. Midin di Francisca Ana Mensa. Odi ade mo wachi. Aha. Midin de Abla Menima. Abla Amenima. Yes. Midin de Stephanie Amenima aka the brighter girl. Brighter for doso. Midin edi Afia Krama aka the Suhana girl. Hey, you ready nyame.
Na why be mu a? Midindi Johnson Jesse. O de ade no ano no. Yo. Midindi Clement Adomako. Also de ade no ano no. Ai. Midindi Ofosu Solomon. Hey, AKA my bet respect. What's say? AKA my bet respect. Yo. My bet. Yo. Midindi Felicity Osia Danso. Yo. Midindi Grace Chama aka Polyblinks. Hey, Polyblinks. Na Polyblinks, quite he say Polyblinks so Sabrine so. Yes. Midindi Erica Wati aka the Golden Girl Shamokran from Summer Good. Swada. Summer Good. Summer Good. Eh tu munyina wawie, mombra. Munyina wawie. Yes, auntie. Na ya hwa de ene play na mo de bae no. Se opani bu bi tie, abayiwa bi tie, abrante bi tie, obi tie wa, eden futu sem ne yemfamfirim. Pacho dia mekani se omu a obi be wale ma omu mpeno omu njai na mbwa fise be maniska se wale because skeni ba onyin baby onya ni sika free. Na de misu ya free munzo ne se abrante o shi ababa wa bi na se o chia na e mane ntia eno so nye. Enti se o tia wa be ne den, o tia wa ben den. Enti ben fra no kra anya sa. Men fra no kra no abeta. Ai men fra no na o fra na o chia na obetia. No a. Enti asema emema na mo fra man munyan no wa me mark now. Ena dem biem. Ena mba na mo party for de no mo no mu ntem. Ati say ajubi no party for de say wa. Obroni kwakwa onso e. Madam mitu omo ware hiafo na omeja no a omo kofasika no mo ni bebe omo nya musika ni finti mitu omofo. Utu omofo ampa. Ena mema no mo nkasa yo ba kope na akasa. Yes, solo o kwa he. Eden futuo na yemfamfirim. Madam wo di ni tro. Solo wa he. Munyina mo mbra ha no mo. Ayi me mai dia obua o. Mi twaba akwa so na me fa ntunso ehyemu na. Mi twa me de tunso ehyemu na ayamre. Madam obisa an. Ene me twa wo de na me de atu. Madam da bi me de ande utwa pe besa. Eye sisi a mema ne so ba ko pe ansa na fe yenko afrefo ne so. Dan na yensua emfrim ena asem a mo ankasa mo de ba dan ene yensua emfrim. Mo tio mo se maame no owo ba no so na we ba na waye din mu kama no ntum na mu ntie ha we ba no waye din ontimi ntu adwubi ne fo asa adwubi no ebro ne maame so okasa ne maame ntimi nka bia na eno so fonso bia no mugidi se betimi de so bo ni kakra bia bo maame na na se maame de onye eboni bia waye boni a waye ne se Abaso bakase. Boni a maame ne de waye ne se obi ba wale ne bana na se ne bana ka se ompena ana like say oye na maame ni ntimi ntia ne bana se onjai ontimi ntia no. Oh, okay. Enu ntino mugidi se ka maame na wo se ko timi tia ne bana na ne kasa kakra. Yes, Mmofra. Yes, auntie. Mmofra. Yes, auntie. Hey. Yes, auntie. Hey. Yes, auntie. Hey. Yes, auntie. Yeah, meba. Enunti abusuafo Mmofra Mmere na wasugusa wutie na wohwe bie no. Ahenka 93.3 FM no aya capital letters. Atro ya kese wudro no mo a mesrofo adwe nche no gu ho ibekenkan ni se we ede ama o. Abi mu bu sese na dabe no mo fa mo man mbra so maka kire mu se Mmofra no de wode omo ba henkan FM ha no mo eno ano no. Anu nte won so betimi afre sese amede akwanya na to mo frem 0201 944
485 0201 Mmofra ni yandachi o. Hello. Mmofra ni yandachi o. Na wanje so santi mu me yenso omumu ye. Antacho muye. Yo bi pacho din ba bi akasa free. Pacho MP Jankaba okanshi akasa free akamabo. Okanshi etie wo. Menso me mamumo ne aduma pa moye. Ledo bia so na o betime nya daade training kwala bi. Eda se bi o se bi aso na o. Da bia me kam sin ya min show dan kan ene mo amo nya. Ba obekin nkwala ahụ no ọnụ so na nyame ye den echiram bia tu ame me ke me de MP Jankaba no me de tu me ofu because nkwala no ọ ma da cho metumi ahwe nipa. So enti me me da chi because maame no okatai maame no wo se awale na ne ba ne ko no ompene so. Yeah. Cause ochi bi o ma kasa mani akwala no ti na no kacha ne maame say like be ma ne mo re wo se den den. So ana kare no nipa wo no ma wo so ne obi pre na munye sika na mu ja me say say mo ye better so say o change how be na is so ta no wo e sa like wo ni blood mo yo ne yo can she dance it also bet me after 0201 be hello good afternoon Mmofra ni yandachi o. But so can I say? Etibu mayen so mumu ye. Mayen so mumu ye. Yo ye tie wo di ni baby akasa free. O mi show Facebook live our Breman Amapopo. Oh ye tie o. Me say minimum pa ba tu de oni me. Me hu once you tu ni ni me. Na abo one of the president and back ni fee but oni me say me. Oh okay. Me say Afia bibisa. Afia Ampofowaa. Ose why nipa na hum ni fie no. Ayi nana adwoa. Yeah. But oh, okay. Me pese me da me se me Mmofra na ba ho. Tira me fe no. Oh, ubetimi de naba. Your central region, me hu negotiation na me Mmofra na ba ho. Yeah, sani esitie ni so de abofra ne ba ka we de ka mo ben de a. Yeah, practice Wednesdays, Fridays and Saturdays. Eti we de ka ka betimi. Yes the case ye ben ye be. Eno ne asamo no. Unse nkwada de o kire ma de age se omo time na ekekwa oma no kakra ti ne ye rehearsals 3 days ansano. Anyway, I'll keep on calling. Me say, me say 5 for na me one by na my rehearsals to the time I do I be say. Oh, okay. Yo, any ka be. Yo. Yes, yeah, that's it. You can also bet to me, Afra. 0201 944 485 and now 0554 820 910 0554 820 910. Hello. Mmofra ni yandachi o. Uh-oh. It will be too late to regret what you doing to this soul. It also bets me Afra. Hello. Mmofra ni yandachi o. Mayen so muye. Me pa chodi ni baby akasa free. So mkaseti ablati ofakini pa so kuko krati ba pe. Yo fake etio. Yesene wa bebre fimu. Empepi ya na bata no ko so e kan ho bi. Enti so ba no e ko ti die mu na onde onim ya wo yu nke se wo so private matter. No man cheche kakra so abranti obey si bitimi abo anti ameno abranti de ba on ka ge nche no no anse wo jare ba tra na ono to ko. Ibu be ba yo hu se ni bandi ogiri se we ne be da ma no na okoya wakoko wi. Ya abata for yo man tu e man ko.
Yo, ofake ya dance pa. Everywhere. Etu so betimi afra na play no aba no. Waje nkyere ene de wasua firi mu afutu sam bi a wo so betimi de ama. Wo betimi de aba. 0594841044 eno no testify so. Na pesa wo fra ba ne apeka o de 0554820910. Take a minute. And 0201944485. Waiting for the children of the future. And na asamwa ba na modru pa Mmofra no. Omo de asamwa modru pa na aba. Hello. Hello. Mmofra ni yenda achi o. Omi so muye. Me pa chodi ni baby akasa free. Ato mi di confuse mu ka se free o dan nyina se. Yo yetie wo. We mi tu awofo no fo se bi awo ba eso tunufo. Se osiso a na so wale a. Ompe be mo betumi ni na bobela. Ni obi a wabo ni bra ewie. Se woni baby o. Nya ni sika free yo. Yo. That's Yes, yeah, that's it. Hello. Hello. Mmofra ni yenda achi o. Na waje so senti mu mayen so omumu ye. Omi so mumu ye. Udi ni baby akasa free. Am ba se fam dada ke mi ka se free atene. Yo dada ke eti o. Me fa so a me se o se di je mu kala zuma mu no mu di na ya pa. Etron kala na ni etro nya atefo nya ya ni. Yo. Nya ko po sho mo so. Na madam wa u je wani mu no. Amma wa di ni abe abitu nya ko se de bia etimi ntum nka. Yo. Awo ye ti je mo. Amen. All can give it her. Yanko Facebook akra. Obetumi afre ba pekel. Erika Mankwa de mi so ofre wo so obreman manfo pon o say fantastic show by all standards. Now I say Yakupon shira yan papa pa nkwada no so ya ade pa. Children of the future. Children of the future. Save it for my. I said this so there but say God bless you people. I'm Joseph. Yeah, that's a pair. Who bet me after 0201 944 485 0201 944 485 and now 0554 820 910 0554 820 910 Mmofra ye be peke na fe ya twetwe nkomo In the end, when you come down, things are still the same. Where the about SMS or seen it Eddie Solomon. Same faces. Say best show papa show no ejina na so na Mmofra na ya de pa. Also bet to me afre na what wa jenchire aba. You make this place 0201 944 485 and now 0554 820 910. Yankwa Mmofra no what bet to me afre. Ha bet to me afre but ye ne Mmofra no edi nkomo kakra. Mmofra. Yes, auntie. Mmofra. Yes, auntie. Mo ye deden won kama no ntum. Yes, auntie. Your mobile star. Mon kama no ntum o tom. Aha. Abba. Sisi ya bia school, si ya bia school. Yes, auntie. Aha, ti obi abebo ni suku a okọ. Esther, fiti so ne class a wugina. Esther. Yanko. Because school Abu plus B. Wugina class 5. Wugina class 5. Okay, next person. Because school Abu plus B. Wugina class 4. Okay. Because school Abu Na mo ma odi answer. Esther de so aboni din. Mo nyina ma bom din. Okay, baby a ko school. Because school Abu Presby Primary School. Mi jejina pemienu. Eno ano no a. Yanko. Because school was Salvation Army Midna class 6. Abu de. Abu Salvation Army. Okay. Army.
Munyedi. Yes. Because school our primary school. Ujina P6. Ujina P6. Yes. Because school El Shaddai media class 4. Because school El Shaddai media class 5. Hey, class 6. Hey. Kamiko school El Shaddai media class 4. Okay. Midin the Grace Chama Miko school El Shaddai media B4. Miche Madam Mabel. Ujina B4. Ujina B4. Midin the Erica Boate Miko school Oda El Shaddai media class 2. Class 3. And why be asa? I say, would it? Hello. Hello. Mmofra and Dachion. My name is Mmofra Mmere. Wama odi kama but odi ni baby akasa free. But I feel me man no kasa free man say. Yo, yetie wo Mr. Ima. Me pa cho ya ma wo fo na nkonkola no no munja mo pe ma won sa why. Yo, yate. No. It also better to be on 0554-820-910. Hello. Mmofra and Dachion. Mmofra Mmere. Your batch odin baby akasa free. Frame James. You don't know Frame James. Yo. Kasa free achimoda. Yo yetie wo. The dia kasa insura enka udia inka. On dem na me wakra. The wabaha matwa no. Trying to Mmofra Mmere for my men on two akra ne for obi ba ya no kasa chere say the wadie uni penye kasa to boasia nkasa du nyina ema into Mmofra Mmere for we don't want say nyame hira mo yanso ya da sepa Mmofra Mmere Jumedie na wasogu so awutie wa henka 93.3 FM so no hello Mmofra Mmere yanda achi o Kasa mu ma yenso omumu ye aha udi ni baby akasa free but some have studied it yo yetie o but mama awofo na ni nkonkwala no yo na wa kasa wo kasa ya kwala na pani but me pani wo ya pani yo ya da sepa 0201-944-485 and 0554-820-910. Mmofra Mmere Jumedie and wasugu sha wutie wa henka 93.3 FM so de nya brane mmofra no twetwe nkomo ma adomacha de wo mumu no epientia na adomacha de ni bi na wote ye no hello Mmofra ni enda achi o me pa chodi ni baby akasa free me na ma yetie wo ye den kwala no tie nkupa wo ko na wo se hye kwala ni na ma me so no hye se ne ba no wo ali sikeni nkeri na bi onya ni tete so sa ko se wala ye hye mu ni sikeni wala ne nko yes you da say hello Enti ubetimi afre ebre no kakra hello Mmofra ni yanda achi o Ya sho mu ye me ba chodi ni baby akasa free ya frame Samuel Fiasene ye tie wo ate pese dem ba ho ai no asa den ba henka ya fam ha why bata da be ye hia wukuada efiada ene memenda ukuada 2:00 okay medase You can run, but you can hide. Erunti Mmofra no ye ne wonom enya kita hodie. Na ansa no mo be kono. Mesro ba bia ye duru mo nkompote mo ne yenko na afei. Yema obi fo Fransom bra hello. Mmofra no ye nda achi o. Me hwe Mmofra ni Yo, me ba chodi ni ba bia akasa free. Ye frame am bi mata be bench. Be free achimoda.
Yo. Obi ka say skani. Na skani no wanye skani no wanye sika fine. Nti wanye sika no. Ni on so be worry. Yeah. Nti ni mai fa yeni emu se na skani ni kwa so wale skani na 100% ba wale hiani. Obi no person ba kasa awo bisi ya kasa kire akora no na be ma entitie pa abeba na brabo mu nti mu me ehun ha wa bisi ya kasa kire Mmofra no. Yo. Sika ni dia ubetimi aware sika na emom to akwada no fo. Say onfa kwan papa no so. That's all. Oh, slowly. Ana obi anu won mo pe hiani ama ne ba. Bata no so nche se hiani nso ba reject no. Na emom sa woni na emu awesu no obi anu ni ti woni na emu ana kwanya sikani a. Na wa wo chef wani to fom. Maame no so mo wani na fom na monitor. Sikani kro no wa ba no. I think say wo wari sikani anya bone. Na wari hiani nso anya bone. De hiani ani da ho. In Lord everywhere. Yeah, that's a papa. Me sebra ya drusu no kwam obi an kwampote no. Yes, monkwa jina ni mu akire ho Afia Akoma guide wa mo monkwa jina one after the other. Enkopas. One after the other. Obi ama one obape obetia nipa mienu na wapie. Uchia nipa mienu na wapie. Crying for the children of the future. Misi nipa 2. Hello, Mmofra ni yenda chiyo. I am say my brother, my son, second one. Yetiyo. I am say nana bremana mapoponi. On say the mo yina mo take ma bi pa na ye me ya bi so say awofo no sebi me semika. Aya ye nhwe Mmofra no. Na ye fam wura the right so mo ko school ye mo tete. Then think me kasa o ko school bi brother kwa so kola ko bi abu. Kola ko da mi ko tikuku. Intintiye na ere mo no kasa no awofo ni ma kola ni nya ni yi. Ndia mo san bombo ti say aw ma kola ni ko school no mo ko sua tete. Why? Yo, yeah, that's yo. Wey efri obuaba ho no wo se enchi akese osofu bedi akone na iho kafo ne mma wonom ewo aboabo Salvation Army oso awia ye chia busua ne nyina o ye chia mo obuaba so se wo chia mo enti obi amaboni di yes first person use mic na di kan no bo chia dofo mienu ne enko mi chia me mame Micham mama Matilda Braco. Micham so cham Papa Bright Ameni. And one no next person. Oya. Micham mama Faustina Osia. And I'm Papa DMS. And one Papa Kofi. Wahoo. Next person. Yanko. Micham mami Grace Chumwa. Ena. Me bra Sammy. Yeah, no. Save it for my children. Children of the future. Give it high. Save the children of. Yanko. Michia me nana adudan friend mama da na micham papa Eric Jesse awoye ebibiduro. Yo. Mr. Jesse mi so michia pa ni abotre wanya awofo na omoma ne badi gina yeda mase papa yeda mase pa yenyamo a enka ebi wonu mankwada yi ba na mama mo kon be yade wo fie nso be mama kwan mama abanyankopon onhira mo pa yes so michia me mame hey ma Janet ena michia papa Black Kofi michia me nua Cantona eye meyi wa frim Micham papa Clement Danso and I'm Mammy Florence upon Name Bla. Yes, I'm anima. Micham mammy Grace do Micham madam ni ofana ni take anyako. Yeah. I'm marrying cancer and Mechia Madam Ochradia Madam Matilda and Mechia ofana ni. Yo. Why na baby na yanko? Michiame mame Mr. and Mrs. Ejeni. Michiame na no ye bibudura anti nyakwa ne ofana ni. Yo. Children of the future. Sell this world. Children of the future.
Ebusuafo ha ena yade dwumadie ni nyina esie. Enti me ma mo bye no omokọ. Mmofra. Yes, auntie. Mmofra. Yes, auntie. Mama bayo. Ebusuafo ha ene yade dwumadie ni nyina ebesie. Enya ebra ene mmofra na twetwe nkomo yie pa. Mi gidi sense mo modo ba ene no wafamu aba. Mi kwe na me ka chosa ahyase no enkwada no ya mo mu hu sabrabo no. Enye dadada saa nkosi awieye bre bi beba mu beye nyontia na wa man kwada no ehu na ne saa yeso no beboa emo munyina so mo fa yakayaka de bi mu so a omma sasa na brabo no esitie mo ma fa kwan papa so edi eso enkonem me da si ye papa me producer Afia koma ko bi nkwada no ho ahomete eso o kan wa mo no mu di ha no mo nam ha wo kan wa mo no mu di ha saa Kwame Asante ene de ko Facebook ene YouTube nyina Kwame ya da sepa ya mejebre edi dwumadie ho chia me de ma wene awie midin Afia Ampofowaa nyame adomo adasene ye behia awia donko mesna wada talanku one side nyame adoma ye behia ye de asemde ena esan ebeba wakwan mu medase